Pitro kakamio, minro kakamio. Kakamia Opoku amwasi ANANSE. Pitro kakamio, minro kakamio. Kakamia Opoku amwasi ANANSE. Odom sesreku si ANANSE munomfwe. ANANSE munomfwe. ANANSE munomfwe. ANANSE munomfwe ANANSE. Oh ANANSE munomfwe ANANSE. Enanso mede ANANSE sam foforo ebrew. ANANSE sam yini trasem a edaso ne se. MMOADOMA nyina twene. Dakurubi MMOADOMA nyina ko nwirem ekonwene twene nwanwaso bi. Saa twene no wo hwe animu a na enhwe. Wonwene twene ni awieye no. MMOADOMA hene ehye dako a obeyi aboako a wobesoa eye saa twene yi. Saa da no MMOADOMA no kofie na dodo na adwendwiri won tirim se ede no du a obeyi won efiri se ade ede hwan na mpe na baabi a ewo nso eso aguo hwan na ebeyi ne nsa afiri ho da bida yei na nkakra saa dako no eduye Oma hine no ema wo chiame eto nsa frɛ MMOADOMA nyina ema be bodom pem ewo ahemfie ho eho ena wo ma hine no ede to wo chiame nanim se won kan kire omanfo a ehia ho se eye saa twene abo a wo besoa saa twene eye abo a ne ho etane yie pa asemo a ebeto odwa yi ema mo ne nyina ho adwiri won ma woto mum din yei na abo ba ku bi efe no se eye kontrofi wo sore ye na wonim se eye kontrofi yemfa nkwada asem ensisi abo yi wo sore no se ochia me tie me pa ne ka kire nana se eye abo ako a mo se oba beso atwene no Mejimi di se enyamia na se eyami mpo a me nso atwene no enne na me nsa enso ne kyena kontrofi yemfere wo na yemmo wudin na nso kontrofi agi asem yi ama ne ho empanyi se die ade wono no wodie ne momanya de ekomode no kontrofi ti woni nyina wonim se yeyi aboa ne ho otane a eyi wono enu nti wage ama ne ho ewa abira yembo ne din ewiase we mu sa pepepe na nipa binom aye waye won ho se kontrofi emo bebre na ahia wo ho nanso kontrofi age asem we e de ama ne ho enipa bebre wo ho a wo mo gi asem a emfa won ho e de ma won ho eko ho ntokwa wo wie no okotietie mu a afei enenanu mu ato saa bire no de ebesi na anya asi awie obi timini ne kunu ebo atwede ewo asem a wate na bontinti obi timini ne yire eye pipe wati gina mu ebo atwede wotimi edi won ho atam asopa won ho enam asem a obi aka kire wonti nanso ubekomu ano na asem no enye ne nokore kwan so anase enye saa na asem no etie minua bomoden tie asem yie ansa na watu ho anamon enipa a woka no nso mana no nsi ansa na wasoso menye ho kontrofi na menso asem mfimfini na entu ho anamon enye de ubenu ho akina ma asem ema wodiani ya ansa na wama no maache meda wase medin edi teacher Opoku abrantie bomodin se obedi machi ewo YouTube ewo mena wo bo teacher Opoku ahyemu sanso na ba Facebook a akan proverbs meda wase bo ho ban hwe ho si yie nyame ya adomo a dasele ye besan ehia bio
Bye bye. Savior.